Say dear, ya ajewa aye obatan. Wanya osuya hunu nti ode ne ba no kɔ clinic. Okɔ clinic no. Dokota no bisa no se ne ba no nom no fo ana. Obuya se onom. Ya bisa no se men koso manan no mana. Dokota no bisa no se adan na obisa mi saa. Ya buya se efri se matan bi ma wo ma won foforo no koko ana kafa. Dokota no ka se masa adwene no ma wotrim kura. Abofra foforo de nufusuo nko a ne naduane. Aduane foforo bia nka ho. Ya bisa no bio se Dokota mepa wachawo adenti na nufusuo nko a na eye. Dokota no buya se awura hwe nufuma nko a ne ekwan pa. Eno a ne akoda foforo aduane. Obade ahyeda asiesie ama abofra foforo. Mata no bi ni nufusuo de. Nanso dodo no ara obi. Se wo a wonofo no tumi hihye ma eso abofra no. Okoso bisa dokota no se Dokota mepa wochawo na nsuo so Dokota no ka se abofra no beto ha no don hwere fa edikan no a mano nofo ewo mu se nofo no noso sabre no de nanso ebeso no asichire nsuo ewo ana dokunu nsuo enye mma akoda foforo no nofo no achi se woma no aduan foforo bia ebebo no yade woye saa nofo no nso hyehyɛ bio ya ka kire dokota no se owo yeyi achi nufusuo ma ne nofo no mu papa.